but Peter no be ye adwuma e wo mo bre so ma anchi obi a enti papa Adom KYEI Duah tim na obi nya problem so ma che no enti atrezi ya makodi nkwala ne tiri mu dem ya anchi wa ye bebo enti agya ne sa wo twa to ho no e na ama na ye nkwala ne de demo se ka papa gina so dem tim ka so de wo ka me wase munya no ya me be fa na adwuma me ye no ye kan sembo ne fa no ye na ka de wa mie na no enti se papa tim de se afutuo ne hye ne ma ne tiri ma onchi obi a onya ni pakoro anka ne ma no so ntimi nkwankwabu obi se ye hwe ne mmere yi mu a ele ankasa ne mmere mu no youth na ba no so mu ade youth ni bi so mu ade ene ne social media obi a na se ehon wo bedidie enti asem ono betimi akafa panyini bi ho amma sabe panyini nanim agu yase no no anya sika to aduane yedie no enti nani pensoro owu nyame djuma enya easy wan kantima ebe free wan kantima ekombe de ho ba kire wo okay enti duru ba bia true sa ho kire ni nti beka keka nkwase oba beka nkwase asem mehwe akoa be video ose no ne apraku nyina wo kuo baakom okay na nhye ma apraku no okay anyema na wo ho no ne die na biti na wantimi ani so na de to fam for memo bibia kwa badi aba EA Trend TV so onya subscribe ya no subscribe no like no share e dia ma onu said there be a video bi a de betum bia no ubenya update no so onya subscribe dia na chese EA Trend TV abusua kuo no onya anya den onya ma meka ho and subscribe na share na fama onu said there be a the video tum na chese why first person a wonsa be ye den abeka bi aha ya ba be pm e wo ye papa ba ko bi akache e me say enche bia the true firepower platform so ya say nya no biom prophet Cheneboa Kodia papa memo akwa ba dia ba EA Trend TV so beje so beje de say nya me Adom te ho Osofo Adom e ho de say heaven pillar wow heaven pillar any ho de ho be de pa okay papa oya Osofo kumase ne mpetemu de wajidi pa ena minim se oye social media person osa ko media no so gidigidi papa se ona media no so na se ote se ye ka asofofo no bi asema sen na ya ofa no sen na ofili bible say dua na ba ena be me de ho dua kro ena ye betimi aka asofo bi sorry ye betimi aka asofo bi ho asem e bi sukura na ntesa okay ena ye betimi aka asofo bi ho asem so wo kwan papa so okay yes nti bo ye be ka obi ho asem so wonye what say so bia na de ni pe ka na nya sanity ye alright ti se say aka asofo bi ho asem the only thing is say metana se na mato me bo ase awe se de ni pe ka na ye no kra alright so for be your friend condemn alright nyame ni pa em say ye nyina ye nim no okay also kwa sorry o pechi upon Philadelphia movement so for Adom KYEI Duah ne nkofo abechina boneti etia na asiama this is so for no bi kura domfo obi na be den ebeje ne de ne kohie ne ka kinyina yaje asese ne cars nti papa yes so for Adom KYEI Duah nti owi osade video crata che say owu a Ghana for police for monkonkoche so for Adom KYEI Duah because Adom KYEI Duah na ekuno nti papa sa video on sa kan bi no sen na osifa no ma hwe story no ma hwe video ni bi but awre ho sem wo me say medi papa Adom KYEI Duah me members ne ho yawo pa enye papa no mo no wadi ne ho yawo me ka ba be si asem so okay bible si ye nchira kwala ne kwan na wonyina wamfiri ho okay but what you say na de odi kan so no de odi a kire sunya de odi kan nante what you say enti asem akwa be si ne kun na haba yetase no banyansafo wadwe mu no a wonte ase but what you say the asie ne nyina na ye de sobo no be boy papa Adom KYEI Duah wow sa adenti sa dia make kure bia na papa ono wo wan corner bia odwen ne ho na onim ho hwe so dia nti ye de sobo betimi aboye papa ne say one papa Adom KYEI Duah yenim se wo ye kristoni do obetimi obi nya asem but Peter no be ye adwuma e wo mo bre so mo anchi obi a enti papa Adom KYEI Duah timi no obi nya problem so ma che no enti atrezi ya makodi nkwala ne tiri mu dem ya anchi wa ye bebo enti agya ne sa wo twa to ho no e na ama na ye nkwala ne de demo se ka papa gina so dem timika so de wo ka me wase munya no ya me be fa na adwuma ma ye no ye kan sembo ne fa no ye na ka de wa mie na no enti se papa tim de se afutuo ne hye ne ma ne tirima onchi wo bi a onya ni pakoro anka ne ma no so ntimi nkwankwabu wo bi
wa also suro say papa de okofo e papa kura de ono nyama won pani o so obachi obi ono anaso no obi benya problem enti munya ko bi enya de omoye no papa say condemn so cassette Osofo Adom KYEI Duah oh say condemn cassette Adom cassette ya papa Adom KYEI Duah what you say Yesu Kristo kura cassette ya no it also enti say ya papa Adom KYEI Duah sabe kafra eye nipa na nyinsa na wo no what you say ene ya wasofo mpanimfo bi o man mu a nipa betu o mo so sa o man chi wo bia but what I say and some I can't fire papa so for ni bi ho no so am so yes a chechira ebira sam ne nkedo mo so achi o mo bi kwan ke dipa o wiase kwan ke yasa ke papa Adom KYEI bi kwan ko nya dipa no mo nya sole wow but what I say enti sa chechira ne sa ne ma ne de ebetimi a anka ya papa Adom KYEI Duah wontwa so because at the same time ne afi wo ye panyini o de panyin yo na wo yo no wo ma ne nya de enwie mu de na wonto you to the fo yes okay because anopes me to be blogger been a be posted Captain Caesar na Osofo Adom KYEI Duah wana sorry them no say obi abefa ne ho deep card anya wo condemn like I said no or the yaw ene na ka condemn wo me ma unko free condemn trainer be hu nti no na je say yasa akwa no nti asa aba be si so pepepe anu ti na me ka asem bi say ya de sobo ne bebo oluman what you say I was here this sobo ne bo oluman to the stand say oluman ya ni afi it is akwala bi kura so wo ye niam bi na nsem fata wo so oluman gida no platform so no one can tell me say we mo bada bay sabi emfie mu ni sika mu omo me oluman eti wo niam bi wo ho no mani kwa so oluman ma sabi nipa bi wo form no ebe ma ono na ni monyam a eba no beto form but oluman so hu sa niam no eno na bi ti oluman yes oluman beto form na ye sa niam no a wow yes it was so luma me na ni ba no so tu ono wan kasa pese otu do fo na wo say tu ni nsole ma na fo say no bre na ye drum mo na nye ntokwanya chira enipa no wose de obeye bia do be kan be ma nka na say ye wurade na afra ni a ye be move ye be ko but ye mebo me chew dia oluma ye che dia ne man so be opportunity say di pa kura ye bo oluma we ska asamle nko ba bia eno kire mom ko bu condemn no the video says Osofo Adom KYEI Duah no like the no mon say man say action be a won taking tina man sorry anya opportunity no wow in this Osofo Adom KYEI Duah wa efutu ben na de be man no efutu ka say de mo oluma ne say ba bia oluma ye duro no wanyini wanya kwala biem ayadum bi na nyame ye dey e de adum obi mfie kure nu no na wo frati asefo asase soko but yan hwe dom a abedi na chi sesei ye say ma wiase nyina ni pa nyina anim no but niema bi wo hono na eba begu na dwuma ebese na dwuma ebeba ni pa ni kwa so cassette ya no kwa be cassette ya no and na blogger see and obi ka so papa no kura ebo ne so ma ne pa akora na ogina ho ye de nsema ya ni wiase eba begu ni so timi tu papa fo se so ogina ne puppet so asa niema no opa wonya won condemn na nempo so no obi asem wo court a opa wonya ma ne nka ndi papa say bibi nso ankoka papa aya na endia you condemn papa memeti ya na say papa what was solid dem say Philadelphia for bia mehwe wo oh one thing say yan hye ma bi nso say enne de wiase na koduro no akoye ketewa bi akoye kukuruwa bi but what you say enipa betimi aka de omo ka bia enti eni kwa say niam bi wo no papa so okay yesu kura say be kan ne ho asem yase nya carpenter ni ba ne ni anyu adonfo ba ne ni edu ba bi kura so ye mpana ba aso sanan ka wotumi san ko paya sasim kura sa ankofo ne ya dai ewura sasinum na so pagya na ne hwe na ja de ne nyina ache wom eti atwa se papa pagya na ne hwe awurade na sa chechira ne sa niam na ekoso nyina we dai wojae ko toda papa timi ka ane me aso masi machira no enkosi ba bia sure ya dan ya sori ade obo ye nkwa ho ba ne awurade wow what you say eti atwa so oluma pagya na ne hwe awurade no hwe ba bia wo fure ne ba bia awurade de ne koro no wo yi sa niam ne nyina afiri ne no ma ne nsori ma ne ya we se sa niam ne nyina ye Kristo be wa ma ye bi sane ye nim na awurade adom ye hunu okay papa say young bloggers for say yeah interview and I kasa say yeah extra careful because yeah list mistake so for jaban so the betu dwan and say or na dwemo onko for 8 so chi omo wa che miensa aka nipa 5 wa be kasa tia no bia obechiwo sa bia na asofo na ye no omunya abotre because emfa so bia mere o man no ade na omo kire nchirima wo ba twat ma say
Say yes, ye cassette you bentia musa say, ya papa maso for amso nkasa ntia mpanimfo bi ana. Ya papa wojaba onmo ba no oman kasa ntia mpanimfo bi. Se mpanimfo bi so ye so mechi omo ntem a sablo bo kali anka edum no. Ba mpanimfo bi de omo mfunso bi ye dai e cheche wo mo. It is obi cassette ya no free so ojaba free so we minim na busua. The only thing is obeti na busua ni bia kasa mo ba no ntunefo. Se ne wo fa ne me a ne papa de bia anka wo mpa na ba na chechira dia ne wo man ne ya chechira wo man ne sei. Papa na nsem no bi so ho a aya na ya ojaba for instance blogger no betina o ka say ojaba Osofo for nkuma no mo ne yereda e wo hotel. Papa asem emu oya o emu oya asem ne ntwato so na asem ne modu ba da bia de me kan say so be ye bebi wani so am obi em so ojaba kwachi obi no ase Osofo so wakwa kwachi obi no kwasem nie se ni pare mfa se kan ma so se bi obekun anetu okura no de aba no ame a chene de fine ba so obi de na no kan sem bi no e na emu sa se ba bia ojaba wodrui ano obi antime fa wonto fam biem. Hey, Papa, your friends say, I preku my daughter Udru baby, but I know they know about for more. I preku the enemy, maybe the one who is centra. Wow. Yes. I preku near maybe the one who is centra. It's baby or Jabba, so Jabba who near Masha. And I saw it to say, no Jabba Kurasi when you saw for Bima. Hey, Hiana, that was Papa, or Benyan Pacrat, or Tigana, Monty, any Panisca friend, a Fabro Cheben obedi. Papa said, or Chio Monsoa, or Musu and Yansa, I could be so a abronoma. Honestly, be did na tem blah blah blah. By a chin we no or no aba sabe can say and sema na or kan na or boa. See, and now with Ghana, how would you be anu asemochi ya ube kumunipa? Okay. Would you be anu asemochi ya ube kumunipa? Wow. So also would did any pebby can any pebby your one. And I will say any pakura over one casiano. Send the pano beka wasem. It is a machin in the Koswa. Send the bedroom baby in a betcha in a kugumubi. But what must ye? Yabetchia, Quachia, him Phoebe. I thought I young hair, I thought I crown any politicians. Obits me cover no Hindu Miakas as a part to him in pay. On Quachino. It is such a church and Sanya man, of course, was off on 70. Mess them up upon myself 1 penny for say, Sanya man or Munchaso. All right. Now, Omuchaso, Papa say, oh, share. Yeah, my Ghana, for instance. You say Ghana a Christian country. Yeah. Ghana, open religion, I did a Christian. But, Papa, Oshe a conform, your Nana Kokubon Samuel, your a friend is a Sultano conform, your Omina more media and super Papa. But who say conform we are to a money we conform we have a so camera did you, but they be a moment so for adding. Adia ba ko mo ne say o ka comfort de na comfort so mo kopa what you say but o mo samboard no o mo samboard no enya de wo wi ase mani pani di sa samboard na chi bebre sa so for samboard okay but what you say okay comfort beti ma ye de o pa bia ena na ko ku nsam kura so ope no so obejo ope bi obeya obi a meka ho asem o ka kakra enko ba bia but obi Osofo no ye bibia ana wo sese ne comfort no and I was a soft one last week. Because I saw for a soft one. A beer young to quite more cool. No more deep perfume. Already perfume. What more cross off will play in Nimono. But some of your Baba G did not trend many people say, so software cross off way friend say. Papa, yes, Ube Jedin Bonnet, the Aji film on Yamimo. And never baby, we are so we are could drone. Mamenka once in bench now. Wouldn't say, Nipper, we are seeing Obian having home. Hey, Papa. Yes. Nipper, we are saying, including Osofo for Obian having home. I am Marco. Yenya wiase afede ne yes wiase female yes and can never be a Osofo obi mama example obi beti ma Osofo na bia obi o ye president Osofo o ye metal Osofo and a Roman and a soldier officer obeti me to kwan akodu abrochire kwan na say okodura sikenti cross meja Osofo die wow yes obi kura beti me to kwan akodu abrochire no akodu again game for no anya sika o se meja Osofo die wow Indeed, which me say, Papa, and say, I saw for ne yes, I am ye do my chin, so you bear day. And none there was a wound soon, Parum one the bound so say. Bible say, I tell you the Homer Nipebiara. It is often when Yamio, but it's ye, and would I be babuna, Tababun's watching. It's dear now by Rama Okra and Yaji. It doesn't mean say, it was a sub-7 so for your conference also quite for. Was so far doing it as also for so madam. Debbie. It is a do baby now, it's a baby no resort. I saw them in them wawa. And one to the children said, and you may be more solid. Wow.
ɛna na asɔfoɔ no deɛ na aka sɛ bi ɔmo ko no ɛnyɛ ntɔkwa na ɔmo ko onu sɛ bi kura betima ahyehyɛ ho asɔfoɔ no bi kura betima ahyehyɛ ɔkɔkyɛkyɛre ɔ system no yɛba media no so akyɛ yɛn create bibi nkɔtoɔ nti papa me na me nim sɛ nhyehyɛ no mo ahyehyɛ ho nti me so adwen bɛ na me nso me de bɛtai sankɔfo yɛ akyi ɛtɔ da bɛti me ho wɔ jaba ne wahu ajagraja ne bia na wahu samasɔfoɔ no bɛka no mo nyina wɔ media no so ɔmo live no mo yeah what you say yo chale hey blogger we hey watch no hey but me case no ebe council here me 12 police station yes ɛtɔ da bi wɔ hɔ no ma ɛyɛ agoro bi na ɔmo ankasa ɔmo di papa nti sɛ atetefo adifo ne asɔfofo sei na ɔmo yɛ no ɛno na meka kyerɛ wo sɛ yɛhwɛ ne mmerɛ yi mu a ɛdɛ ankasa ne mmerɛ mu no youth na aba no so mu adeɛ youth no bi so mu adeɛ ɛna ne social media obi ayɛ sɛ ɛhɔ no wɔbɛdidie enti asɛm ɔno bɛtumi aka fa panyini bi ho ama sɛbe panyini nanim agu aseɛ no ɔno anya sika tɔ aduane adie no enti n'ani pɛ nsoro owuo wow what do I say any pɛ nsoro owuo enti na ma youth no so ayɛ proud enti yɛhwɛ youth no wuo wonam down 2018 19 edie be ntra bo kɔ ka asɛm bi afa panyini bi ho na de bia na meka asɛm sɛ nka sabe so obi yɛ wade mpo a ɔho na wo bibi yɛ no kra pa nka bane mpie wa no yewo trim na yewo wo dem enkyene yewo wo dem so we ne hwe en waka ho asem empa bi na wo bɔ no wo bɔ wo kokoam ne wa jama awurade abɛyɛ adwuma nso why not abɛyɛ adwuma we say maboto because you say baby Christo som no etwa egu no papa yɛn free Philadelphia ne asɔfofo no na yɛn shifting bra ye papa obinim okay enche obinim so beye video bi di babontin se Ghana fon fa ne born nche no okay ade wa ye dan first na metimi ka se metimi dane owo metimi dane we nyina enkwasi asem na America no se bisa ye se won hu nipa wa dane owo da nyina ye ntro na metwa na mepede me ka keke papa nti ne members for that so go omonazi nti papa like say na like obinim peso o kire yen Ghana for on se ade ba ko a wo wiase we mu pa ne se enipa sebe enipa eso obia ne se de nyame bo no ene so obia ne se ne the life it is here ene Kristo suma dwuma na ankasa no enya ize yima nyame dwuma enya easy wan kantima wontimi ebefre wan kantima ekombe de ho ba kyere wo okay etiduru ba bia true sa ho kyere ne nti beka bebe keka nkwase oba beka nkwase asem ne watimi a create niema sebe obu akroti otimi obi kwa ni frɛ ni ma no wow yes sofo yes nansa na is it na me hwɛ sofo bi wa me sɛ wadi bi asofo ni bebre achi wa na obofo kwa adwuma on friend sofo endi okay very good wo so watimi dane ni frɛ ni nyina ma nkrɔfo na wo ka ɛkwan na mo fa so no ɔno ayɛ na sɔle ba de bi do o ja na sɔle o ja ɔno na sɔle be du sofo bi achi wow na ɔmo niema ni nyina akɔ ya azan because and ɛden ɛwɔ Kristosum mu sɛ obedi ye so obepagya no ti sɛ odi azan frɛm yes it is awurade nka ɔno ɛho ba bi a wo fira wo ba na wanka yɛ hu sɛ de obenya bia betimi asa asɔle agya hɔ a obɛkɔ akɔdi saa ne ma nachi obɛkɔ akɔdi saa ne ma nachi eti tɔda ya ho kyerɛ ɛne wiase ɛne bere ne wiase afɛfɛ deɛ because wɔyɛ sɔfo ɔkɔ program no ɔkɔ program wɔnam fam but ɔkɔ obi da V8 na nipa na kyɛn sɛ yɛ dɛ na anya abie ɔbɛkyerɛ ne kɔ fast eti ɛyɛ dɛ ya o kyale bi adwuma sɛ ne yɛ no nso ne kɔ akɔgyim ti asɔfo bebre start fɛfɛfɛ kama o ya ne awurade tumi ne awurade ho sɛ yɛ adwuma ɛna deɛ ba kɔ me sɛ so yɛn hyɛ no so sɛ youth ne ba asɔfo no ɔmo hwɛ namfo yie namfo aso ɔhwɛ na ɛna madamfo sɔfo ni ɛnɛ obi yɛ di nadamfo sɔfo bi akyi ɛnɛ sanko otimi ase sanko ɔpɛ baba bi a wɔdro ɛhwɛ nyɛ yɛ biem because no nyina yɛ ahokyerɛ wow yes papa honde memo asi because me ame papa bi a first na me ka se me go so kra ne yɛ adwuma sɔfo sule eka kitu e become de nura okotum eka kitu papa o see the Benz V8 na se for car owura ho upia wo car ki kura sika dollars if you rush me massive just be register we so keke the way you say asofo for no so e bit me fa baby e bi de aduro ya adwuma eye easy e wo Ghana ha se wo se wo penko a dia na why waje say heaven no mpe bi akwa obetimi akwaje nani asofo die na wudi na wudi ne say
ɛno ne bɛm sɛ ɔmo sa bonsam n'ani ate ti bonsam adeɛ biara nso kɔ ntɛmtɛm hwim eti duru baabi a Satan na ɔno abɛsɛ yiwa ma okay anka hwɛ kafra hwɛ papa preku edi bɛ na preku amagye sɛ duru baabi em sɛ ɔbɔfo kora ne man ka so we duru baabi kura na long last kura na obewu kura na so wasabo ye nkwala kura de samamodi na chi even me interview ɔsɛ ɔbɔfo ka kura de man no ebo otimi park no ɔfɔ trotro onye scan to fuem good me hwɛ akoa bi video ɔsɛ no ɔne apreku nyina wɔ kuo baakom okay na nhyehyɛ ma apreku no okay anyema na wɔ ho no ne de na biti na wantimi ani so na ne to fam na ita preku no ofa baby the videos bebre abaako bia ne videos bebre wa bontene wow but what I say eti bonsa won no be page no no asa agu ani mu ase wow papa yadi yankomo chichi aba wieye na me drag me papa obofo nso de abam okay obofo be ye video bi na nsen se onjimi sebio onjimi na waje animonyam no de amenyame anase waye bibi no ose yemfase da no manyame obra nyame no ono nyane animonyam na ono mama mo ono obofo no bi ade ba ko wo mu ne se etoda obia woni nyame a wo som no obia woni nyame a wo som no na se obofo nsom ye nyame bi menka se wonsom ye nyame bi enna kasa eduru ba bi akasa dodo nsom wonfomye ebia na kwakobofo obia na no fomye se bi okotena se no ko he video na yes sa ha de meka nkwase asem wo a so onno ma petition su ba menka so onno bibia etoda eniema bitimi si wani be wonso afuna wonso ayre waye mfonso na se sa na kwaku kai papa obofo kan ye de a ene atwa so oba abontene no obesesana no obepa urade chewo wow because papa ne kasa and now no okay so papa so waje ne nkwafiri nsema hwade be ne wo no wane ne ma mete se atale na atale hye no dia was said ada na nka no dia kan mu ada ne wanye saa nyi wanye owuo na mu but urade bere so ye ne ma me ye dai ekoye eti se papa kan saa dia ene obepa bibi nkanche Ghana for say yes wo gina hono mu dia ene na bia wo de ne na asiso hey Ghana Osofo ebimo Nkansah Ghana Osofo papa ebiana Osofo bi ehwe o afi na ono nso afefe a ono nso eba papa to Ghana Osofo for ono fo emaye yo but as ye meka twa to nyina Ghana Osofo a youth na eba de ne kwaku ye nyina ye si munye ne obi ani bo me video so hey papa o minim do ye si munye ne si edidi sa na ma bi echi a ebi abade se bi anka ye nya din ananka ya gisika ye mesro mu nyina nsa adwuma na edene etu obi anya no nya ne ye na youth na aba no so mu di Osofo achi a mu nya abotere wow enen kwala na aba na epre omo pre gidi because omo say Osofo dakem enti so twaso ono nso ekwati aso no kodakem but bi a wo bra nwiedu tu bra nwiedu na so kwati aso le a ukopani emfa etu obi ka twaso ha mu ha ye nkwa koku ma me kura be kwa koku no sebe ya nso ba bagidin ti de metu youth ni funyira ne se omomro ho ase Osofo no nso eba no na omomro ho ase na omunya dɔne ahomobro ne tema emanipa wow yabusiafo ahase na ebrebe me kwan emedi enenkomodie no edi aba edi esi aha EA Trend TV so onya subscribe na medi kan subscribe na like na share se de be ya unua bi o wonche ono so benya bi ayeden ahwe papa otene nkan prophet Chenebo akodwe